shase ewo Sompa 101.1 FM. Midin ede Owoahene Acheampong. Yano etena se akopem se anope nonkono ebepai mu. Nonkono enya pai mu a na kire se yede yedwumadie enede no aba awiye. Anope ubetime hia ye na ewo Facebook Sompa 101.1 FM. YouTube no Sompa 101.1 FM. Na wehia ye ewo ho. Se wohia ye wo ho a kokromotie na yamaso no na waboso na chese wa like no wa beka abusua no ho abribia ye video beto ho no onsa ebetime aka DJ Ken ena anopei oye MCR adwuma ni nyina ede amame na wahunu ye Facebook no ene YouTube ho enom afei yemfa sedama 21st clinic Monday to Friday Wamune kita yemu boayen ema yede dwumade ema wo baabi bia wo bia womo adwuma mo ya ne se osa yade enkankan sciatica yade eyentinimu yade ne wo kotodwemu ne wo sisi achi ne wo siremu ni nyina wo de ko 21st clinic womo besa ede ama 0540 311311 na wetime ahwe anopen so enkomo wo ho enkomo bebre ena wudwa eso nanu na amanebo baaye se yentete ka sika so takwanta mu ha ka sika nte so no etesen yate so ana ya nte so na anope yebedomu suko ebewuram ebedi nkomo ebebisa mpanifo adwenkyere ewo ho eno achie no okọ Ghana man mu a asamba ko a trend pa kese eye chairman untumi odaso awo iyokofo kukumu onyampie ye odaso hye ho yamani bail na bail no ne yede atoso no obi anya saade no emfa enkodi aginamu emfa emma no anope yebewuram yebekira adwen minority for nora womo work out of parliament eko yoko office eko tena for manope yebekira videos ene emunsam no ebi womo strategy no ma adopt no ebeboa ana emwa anope will go behind them na yamao analytical analysis ewo ha ene anope enti mechanics ade a na kire say anope we ma indication said ya yedwumadie ebese aye ewo ha enom enchepi no ye de anope ye futusem ebeba eno achie no enkomo ni nkitahudie bebre ebeto aso akopem say anope nso ebewa mepesa mekan say mi kire wo say enne eye fiada yebepon adwuma akwaje ya home ebi bekọ ayie ebi bekọ awade ebi bekọ ebetu kwan ebi bekọ afuom ebi yebedi dwuma ahodo bebre na mepesa me kan sem ba akopɛ ede kyerɛw sɛ da bia semti sɛ obi fom wo a fakyɛ no da bia semti obi tia wanan so a gyae manka da bia semti dia obi ade aye wo twaso sɛ ye wukunu sɛ ye wo yere sɛ ye wo ba ene de saade na yew amma wakantam kura se sa nipa wei oye nsuo kura mento no nsabi nom da anopai da bia semti dia obia de ayewo jaimanenka da bia semti o dia obia de ayewo jaimu manenka anopai se na mema wache na mamu wakwaba na makai wo se aha eye Sompa 101.1 FM ya watakwa low cost ya adwuma hono ya adwuma efiri ya ne China for warehouse no na edi animhwe ohwehwe ye na obehu ye ewo ho enom enti no maka ya chi akwan akero wie na maka ne sa no de na yemfa no pay ya futu 78 ansa na ya wura enkomo ene nkitahudi a aka no enyina emu midin ede Owoahene Acheampong anope ebeye manije pass obehia ye e wo Facebook honom ebeye manije se obehia ye wo YouTube ho ukọ ho nso a na wahye ama wadofo enso e wo YouTube ni Facebook no wo matimi ehunu na wadi akire ebi na nkomobo a ye de brewei wo matimi de wo ho agye mu bi fi se eto da bi a
ensem no ebi enye baabia na obete no sede a ewo sa wote no enti no anopai woni ye na enante maka no awie no yemfa anopai yafutusem a mede ma wo enefiada anopai matudin say your time will come. Your time will come. Eno ene afutusem a mede ebro wo bre ebeso wate medofo a wutie me wo bre ebeso enti no nyanto boase ma abrabo no ema wani mmere obia ade ewa abrabo a wo boyi mu ade a yemfa ma wo emfa se ye adwumam eye fie eye awade mu baabia ade a yemfa ma wo emfa empere wo ho ewa abrabom tie sasem yi empere wo ho ewo abrabom eni obi ansi akan ewa abrabom asumasi etesei ndi esame so metesa asumasi yesei ndi ewosame so me yesa asumasi atoka ndi esame so metoka meneno na wie school wasi dan ndi esame so mesi dan daabi nyesa na abrabote nti mesrew eni obi ansi akan wo bre ebeso saa nipa no ne bre na aso enti na watimi asi dan na wo so wo bre so a wobetimi asi dan no bi na emra nso ya yenko enti esansa wo bre nso ye nti ena wontumi nsi dan no bi esansa wo bre nso ye nti ena wontumi ntoka no bi emfa ho ne wonfi a wadie awurade ede mre ene na ene ye na de time and season ene awurade de ye na de enti mesrew anopai empere wo ho wa abrabom na eye den yara wo bre ebeba bobra no sade wa ho odin betumi bobra no sade awurade de ama wo eno ene ade a ehia ewo asetena yi emu eno ne ade a ebehye awurade animonyam emfa wo kunu entoto obi kunu ho emfa wo yire entoto obi yire ho se asumasi hwe sade oye ne yire asumasi hwe sade ani kunu tie dabi ye mo a obrasa enti hwe ne ye na kai se ensatea wo ho nyina enyepe ensatea enyepe enti sade obi tie no wonso untumi enye saa pepepe na mom oseso abrabo ena ewo se obo hweso na bo obra sade wa ho ni betumi jaisu jaya nwinwi jaya bobo die na niema usu ewo ho eniema wudi ho abobo eniema wo wadwene kire wo se eno nti abrabo waka achi no obi nya waye eniema wo enso wani no obi nya ya anka ni wiase nyina no wawie obi nya waye o enti mesrew anopai niema wusu wo ho nyina no mane nsombo maw na obi nya sa niema na wo sesi a na wo se enye no a nka sa nipa no ono behu ne ho se takwa ha nyina ono no ye odefo enti awurade ayewie o awurade ayewie enti dia waduru biada fa sedama awurade bunkompo hwe wachi mfie mienu atwam mfie nan atwam mfie du atwam na fototo ene ho ubehu se awurade aye bi o awurade aye bi enti anopai tobo ase na umre ebeso na hunu se abrabo aye boyi no adesanye mu ena adechie firi ba sade ansa ade enche enti eye adesanye no eno mu na adechie efiri eba eye esum emu ena ohan efiri ba in other words esum ena maye hunu han so mfaso dia na mepese mede mfanto hui ekire dia mepese wo hunu efiri mfanto ho a meye mu ni se to da bi kura na se wankwa amane ne wo haw mu a inshira no ba
unhunu kwan kora befa so a ubekita nhyira no se nyame pagya wa wanhwe ya obetam impagya na nyame apagya wo nhyira na nyame de ahyira wo no wanhwe ya obetam akwakoto atwene efi se wanfa niema eyamu enti unnim sede a adepa ba yensamu a yekutamu na yekora no udwetire anhye a next time sikaba wo nsamu a unhu kwan a ubekita dwetire no enti etoda bi a eniema binum eba ya kwan mu no omo eba ya kwan mu for our own good saa niema na eba ya kwan mu no ye na ankasa yeye enti ne mfaso ne papa mu enti na saa niema no eya eba ya kwan emu anopai jaisun na niema etan mu na niema efe efiriba esu achi na sede efiriba ti na no bible kan say osu besue anajo na ade chi a na anigye aba anopai me pesa oti ase se wo brebeso enti tobo ase emfa ho compare obi a sede abrabo no nyame de amawo de awahodi betumi no somu saada ma wani nye ho be content with the awo what you say pempenso waduri obi antimi anuru ho wadi 20 years wadi 30 years wadi 40 years obi kura da ye wo na no wuye wanya the benefit of sa emfi a wo wanya nyina ye wo no obi da koro mu nyina ye wo mu the same day the same time otiase a nka oye wo age mate but ene ontiase eye mre o eye mre se wo breso a na aso osenkafo ka asembe wo se ye wo bere wo hoi no ye wo bere bia de ayeye ewo mu anopai sa bere no so a na aso bibia ntimi nsi ho kwan enye ufie ba ye enye malam bi nye komfo bi nye sofo bi nye odifo bi ena obetimi aye bibia ma eye mere se awurade man nsa so awurade ka se ene fiada wei no obeyi oboafo ama wa bibia ntimi nsi ho kwan obeyi sa aboafo no de ama wo tobo ase twen abrabo tobo ase ma abrabo efi se abrabo ewo hoi no abrabo ye nsohwe abrabo emu wo akukuruhwe ase etoda bi a eye etoda bi a enye eda abrabo besi ni ti ase no da awurade ase eda abrabo ebekoyie no da awurade ase sana abrabo tie abrabo wo hoi ye bono ntobo ase se wanya ntobo ase ama abrabo a ubesana abrabo no ho na wakọ wani beba ho so no na abrabo akọ atia wo nipa bebre adu saate bia no mu nanso anopai I have come to tell you, I have come to motivate you, I have come to give you this message for your learning. Say be ya ebetumi aboa wo besua bibia firim na abrabo ebetumi akọ nkan asetena ene ade ye nyina mu. Life is about time and season. Wo brebeso wo kan Isaiah ngoma etiedu osia ne chichemu aduonu no a wo se ewo ne mmeremu mmerepamu no awurade omaniema nyina no ebam no ye emane ye fefefe. What you say? When the time is right, I the Lord will make it happen. Abusuafo anopai ti abrabo ase na nya otwen ma abrabo nya abotre ma abrabo empere wo ho ene obi ani akan ene yaduru wiase bia ye bibia ye fast ene social media nti wan hwe ya niema behu social media so no ebe kan kire wo se wo de kura waka achi wiase no kura jama wo be ja nkrofo. But I have come to tell you say niema ye hunu social media nyina no in reality nyesa na tie obi betimi ahya atade munu bi obi betimi agina kaa bi ho obi betimi agina efie fefe bi ho atwamfo ene obi teta kwa ha obi betimi atwamfoni a emfoni no be kire se abrochire no otwa asamfoni no enso oteta kwa ha ya me pese oti ase se enye niema ehire nyina na yesika enema bi wo ho a ehire enye sika ena nya ade a efe bia na ya de papa nya ade a efe
bia na ya de papa nti anopei me pese o te ase se abrabo no bono se dia obetimi bono se dia wa ho den tie menkotu mampamrika enkobo bra bia wo be sei wo bra ewo wani wo be sei wo time na nyame be hira wo no na abrabo bia wo pere wo ho kobo ye nti na kire se sa time no nyame hira wo kura enye ye se nyame hira wo kura bia na yade bi kura bo enti hira no ba kura unhunu so mfaso anopei nya wo twen ma abrabo na wo brebe so won ka achi o won say o wo brebe so enti anopei mesro mame papa minu abe ma minu aba wo brebe so o enti nya abotre ma abrabo enu obi ansi akan emwoni mmere obi a ade a yemfa ma wo emfa utimi bo wo bra sei na tutu anamon sei a abrabo be wie peye abrabo be konkan onyankopon ne nsam nhira nko a ene manipa eye defo bradwuma emfa bi nka ho se bradwuma manipa yeye a nka Ghana ni bia ayeye efi se Ghana man mu ano Ghana fo ye nipa ye breye adwuma pa nanso bepem sabre dodo na anyeye efi se enye bradwuma ene manipa yeye na ye awurade nyankopon ne nsam nhira nko a anope awurade moaw na temasem ya se nyame ya adoma Monday ye be sign the motivation for Abrel ewa Adea Akye Abia dwumadie eso yemfa ye weather report quick one na fi yemfa road safety ansana yafa news no ede Abrel ene weather report a yede Abrel said yede kan aka no predictions ena yede ma wo ewo ha eno temu ha no ene awia yi no yebehu se awia no twenity kakra na ewiem so kusuye no aba na kusuye no emu beye nwunu ewiem beye nwunu kakra ewo ye ntemu ha enom anadwo no kusuye no besan aba eye ewiem enti no ya na ya hye no nso anopei kopem na nwumire no temperature no eye ewiem hye no eye 85 degrees Celsius ena anwumire no ana anadwo no ebete akọ 72 degrees Celsius akrokre wo wiem no eye 82% ena wonam awia no mu a sede abete awia na ebo no nka ana se emframa ebo no sede abesi atene nka no ewo wo honam no eye 96 degrees Celsius na ewiem kusu ye no muduro cloud cover no eno eye 95% ohanche mu adu okono enum akwanya se nsuo beto enne no anope ana awia no on the day no 82% probability of rain ena afi anadwo aye kwa akoda no 25% probability of rain enti say na ebeye ni nyina mu no yafutu a yede ema anope ene se upi abonten a ubetimi afachiniye se nsuo anto a awia bebo ni nyina mu no ebetimi aboa o se awia no bokese a ewose hu watade a obehye again yemfanto wanim se ni ayabobo so ama wu nyina no eye nsusuye ebegina sede a ewiem di adane eno nti no se edane na niema no sesa na afi yahwe kwan a yede ebefa so yede mo nyina ase se mo hwe weather report yi ha eye Sompa 101.1 FM yenko na kwan be na enefia dai yebema ya kwan so aye jojo ede amayen ye National Road Safety Authority womo aso ya ewo eye takwa nso aye mu ha enom opani a oda no ye Abilene na yenko na yene no engode enkomo ene anopei Abi, good morning na apomutre saying okay yeguso a ye hwese ye be connect Abi ewo ho enom na yetume
akọ yenim ene anope ye hwe kwan a ye kwan so be jojo road safety tipper ye de emaw na afa bibia atumi akonkan ye wi a ye befa no nsia kasebo na chi Ghana Today beto aso ye wi Ghana Today pe na ye ba ma waba be kire wadwe ne ye gina chama wuntumi yoko ene MPP minority wo mo enura enema okoye ye no Emma Bibia enkoso. Yenko ahoma no somra. Abi, good morning. Good morning. Na anope apom to saying. Nyame atom. Right. Yeda ase bebre say nyame ama de action yen. Briefly, ene Friday a yede ko weekend no emu. Enema be na say ye hwe na ye hwe no nso a ebema ya kwan so aye jojo ama all road users. Madam say, with the media or tearful, and now, you know, shortly, who be some question be, or say, so when in Colonian and then how do you walk by the road? And to know, the American say, you'll be a friend, your friend, what you say, a single file. A single file, I say, what number say if it is 10 visa no into you can say buy a can say double and then ma say the no right while you are doing that make sure say say colony to my son we are so back on them back when it's the 2 minutes in a way no so you are which means to say oh show Amasadi be can never cry one on our one on 10. And then a Friday, 5 days a day, I be not too kind at the internet. You best stress say, maybe 5 days we stress on over wrongful overtaking, over speeding, and say this year, and Casano, the crashes numbers are in, that you make us say, I don't make an extra echo. And cause to the Bia, most of these events that they are easy, most of them they bring and you're crying so them a overspeed and any wrongful overtaking. Right. It's yes, there's just a weekend in a butcher in the Nipa room, you have any better surveying and some alcohol for a bit more as a corner